Abusia say the okwa afiditi time so atitru ne TikTok eho aye hyehyehye sanse software your friend Great Azuka amanse celebrity oni abrante bi your friend Kofi pages and the abo ani a okwa TikTok a eho ehuru den no obi bebusa se eba ne sen ansa na no mamen kamfo pay money transfer emfamam wo US Canada baby a wo bi a opesa wo send this kana wo de bagana no me pa cho make sure so be use pay money transfer eno sabra manfo nyina rely on sanse omu rate we na de send this kana no was through chain obia de wo send a me pa cho nipa wo receiving wo Ghana ha na ye ntini bibia wo nso a wo send no ho no send ya pa titu ni so be use me promo code ni DJKA no wanya $5 na de account sika no unya ne baby agi pay we use Apple phone na me pa cho ko Apple Store na ko download the application sanso na mo use Android na so Play Store ko download the pay eno na celebrate the amanfo nyina use na said the American celebrate the software penny Azuka ene abrante friend Kofi pages the abo ani a enya asem ketu akra na ni nyina ni software na okọ live e won TikTok official page ye nyina enim se papa ni nyuma oye de ono no sunsun dwuma ne niema bi a oye aya na toda nkofo bebre na ante ase na enso oye den a ose ne som eno no kwan a ono no fa so a ode hunu nyankopon no eno nti papa na okọ live eye software na live no mu no obe church ni niema wie na wo se o picking kofo titu ne fans no ne omo ekasa na no na branch Kofi pages bowura mo picking no na software panyin nim se bia eye ensem obeka no ho na branch ne ba be kire na adwen na emum ankwa ankoba ne sa not knowing say Kofi pages ye nipa bia wa steady software na che yie pa tinsem e hye ne bu ana na adwen so obeka kire software no da software ne picking ne pe e na o se Kofi ne matoadi to picking ne pe na obusa asa hwan na gina so yi e na o se emia eyemi Kofi pages enti munyai jimi me pa cho mi koti e free ensem Kofi pages e kan ti software panyi ye shock kakra na o se na hwan ni no se mimi Kofi pages mo ba ha mo ba ye niema bi wuni hwe wuni aduro wuni ka prepara kura wuni bi enti munya agimi no na mo mamamfo ho nto mo na di obi e TikTok no kura na ono no sabin producer o ma megina ma medi sansem hu no na afenso nyankopon so won TikTok na aduru bra mo yusu madwene abugana fo ache tie mu bi ya base ya ba be bie Ghana fo ani ene so for say na den wa ba me live so na wo ba be di matam no say ya brand enya abotre ene mama na hoguno so me se wunti na me baaye mahwe wache sabe wagimi ache wadi nsamfo ache eno nti ma ba ha se me ba be ka tro say jai jimi nu na jimi na doso so for ne say bra unim se wagimi ene Kofi so say na unso unim se wagimi de ene so for say wunyimi ya obi ye ne live on frel me na me ne sabin producer me nsore ma ne me fans idi nkomo edi enti na wo so timba be peke utimi fa phone e ba me live so na wo be di matem na Kofi say me de me pese me katro nyina anie se eniema amoye no areho na mu bu nkunafo mu bu ajankafo woni biefo wo mo madwene wo fom na mo de nyam ho setam na watch ne bo no kura ne nyo na atoye akonwa ya wotimu a wo ye live nya na atoye mobro hu ni bi sika na konwa e na wotimu a wo de ye live yi mobu nkofo achenti saba time a e wo se emu binum ye ba ha ne ye beka acha mo se munya ijimi no ne da chia temu na hwa mu nyina mo beyira in fact na nya asem keto akra me mpese me kama na wa yenko na yenko hwe video no bra Azuka ekwa live na Kofi pages efre esimu na ensam a ekwa so bitin ono ene sofo Azuka amanse yenko ni nkotie Ghana for no do na Jimmy Ntimudi nyamedin na maye manimu na mo de za wo mo sa sika hemfa na ye kohwehwe ye kodwale ni pa na akohwehwe sika Elon Musk wiase masika fro wo dwale obida asan wo nye sika tie wajimi menyu fris wajimi yankasa wajimi pa wo na wajimi mo de Christosom exam manfo too much krono kwa na ye mode krono na ye mode nyankopon na obeyisu ni din wa hade abepesika TikTok we wona create ye wa basoda
Esan sa Ghana no dodo na adwene nya adwuma nti no mode kro no nko a enete wo. Worry. Menwie ye. Me kasma chiro. Me kasma chiro ne. Ka de obeka. San kwase ade we ya waye no. Won so san kro no de we ya waye wuni to bibia obetimi de aka bibia betimi aye bibie. Wo ya kronfo physical. De wote ho a wo ye watch ebo eye obisika akonwa a wote so eye obisika o ho nte de na obetimi aka kire me. Mudi nyami di krono na mudi sisiga na konsa fa okwase fu kono akromfo worry mewie ka de obeka minsro ba akokura unsro me minsro okay saade na awaye no aha me ye me life o ye o live enti de krono na mo bom wia asaba abetage ama o ma yiwa firi so say ya mudi nyame din sansa Ghana ho kire ho na nipa dodo na ahia mo anti no krono nko a krono akonwa a wote so no e usika na ode toye empo ade na ebutu uti na nya usika enipa dodo na antimi nsave mpo nto bicycle empo na o matena so enso mudi azan eza wo mo na mudi atoto cars na ejapade na motitim uti asma me catch Ufriso. Men friso. Yeah. Osi mfriso, emfriso, hwe no wa mfriso ma men kansa men kro. Abusuafo ni anyina nim se bia asi hɔ a da bi efri hɔ ɛna sɔfo ɛkɔ live. Osa kɔ live. The live no kɔ ye no. Ni nyina ne se ɔse ɔma abrantie no. Ɛna kakra bi Kofi pages. Sa abrantie no ama mehwehwɛ no. Anana abusuafo antunofo ama mehwehwɛ no. No ena adwen se wabedi na tamafa no ho adia because ɔso ɔno ne dwumadi a wɔte TikTok a odi no omonwura obi diem to oni hu kwan se obowura ne diem ba bedi na tem na ɔka cha branch se wama ne na kakra bi se saa nna ne pa ho ne so ma edi a ɔse nye obi ne kuma ntwi ene ne bosi akɔ ena di ne ti edi age akyerema in fact utim se asam no ne atem didie no ahye sofo Azuka yie pa eno nti live upon lives ena papa no eko na yenko ne yenko tie live ebra asam ni siye echire live a okoye ne nsam a oka kire abrantie Kofi pages ema ne nakakra bi se so ama mehwehwe no a ensem bebre na ena ebetimi ato abrantie nti otu abrantie ne fo se so onimu a tumi wo ho tumi ye adwuma ena afa magana fo nso hu ne saa akwa oso no Azuka magana fo hu ne saa akwa na de obetimi aye no Ghana fo ye ni idea eno nti hwe wanu yie ne se oba ne page ase anasa oba ne live ase na oni bibia aka twamko hwe eno ama mekeka nsem enye sa wo se wono so okaso de 9AC form Ghana ha ebeye nsem bibre yenko ne yenko tie bra sofo call live ensem a oka ye ne nkra okotoma Kofi pages make atrem so wo de wo kira wo na wo ye wan wo ye guy chair me timifo wo ye guy me de me wi ase no me ma ye prima adwuma bia bi da me ma ye bibia bi da me ni ahawfo anante me ma nante life I friend life bibia wo wi ase bia ma ye bi da me nsro bia wo wi ase enti onimi di agora enya wo nko a onimi di agora meka waka wona na ka wase wona na nka so nyina betwa so ohun mi se me ye bosom ohun mi se me ye sunsun de ohun me no enkame listen to me de ohun se me tie no enkame ena o man no me pesa me mamote ase o man ni munnim me ana unnim de wo me mu ana unnim de me de ye adwuma unnim de wo me mu de awode wani hu ni se ada na papa we na wo kra wagimi onipa a me ma bobla ma hu no ma na wo me wo life utimi be so kam me pickle ebe gina obe dimatem ha me de uta post me no ma twotwon kwasa sama me fa nche wo me misro bia wo wiase me on se Ghana maka obi asem da menye bi da on se makoko obi asem da menye bi da de obeka fa me hu bia me nso so fi se me bu nkofo me bu nipa bia
Oma tumifo. Na de mempe ne sabofo me kasa na obekire se wo de wording. Ah na wo obodamo a na ni nzongo. Ntime onimi dilia. Oyo oba no ay careful ye bema no ay careful. Ye kan duabo ene nnome a. Sa onye obi hwe a oye obi bia nyawo. Unya commit. Ebusianfo wasoma megidi se wate ensem a ekoso ene ensem bebre na okaye mintimi ema wonhwe video ni nyina na in fact waka ensem ye pa akire mu a akire sesa brantia na amma megidi se nyina hu na no de sesa brantia na ntu anamo amma amepa chewa in fact ensem ebetoto no enya asem keto a ebusiani anim sa aso ho a ade akyin ya yenhwa sofo fa snap edi konsuom ai hodie osinya ade a wo Kofi pages dua na emom o kese no wosi ade a ede e wasase so no etoko fie no mu a enane ne bonyoma in fact ensem a waka no ano edin yi pa yenko wa bra sofo fa snap edi kogina esuo sisem sisa ekanche ye eburu Kofi nua ni nyina ne so se wa call live ama Kofi ababa be so camera afre edinatem wo live na obekire Kofi se tumi ewo ho na saa na na ode ama no se enuru ho ne se Kofi enye ya de beto ne de one na busuafo enchemfa na wadomia domia Kofi enchirima yenko tie ebra ofa snap edikogina esuo sisem na wo kanche na ensem a wo kanso yenko na yenko tie eno nso na yemfamra esuo sisa ana migina mu abo anopa 1 o'clock esuo sisa ana migina mu na yebedin komo kakra afa sunsun sem omanente sunsun di yase eno ma bebre akoso oman Ghana menkasa obetimi ayede obeye bia menkasa social media mendi obi atam nkoka obi abeka bia oka ma domo na mi wo preti no onti ase akwa no tum de ntia mi gina ha ne se enipa bi si bibi ni wiase piao enipa si bibi ani ho piao na tumi ni ho mi be prove nipa amoma hu se tumi ye dai ewo ho piao mi gina nsuo sisam na Bible say me honhom butu nsuo anim nsuo anya bosom Dabi da nsuo eye bofo nsuo anya bosom na nsuo ye dai bofo eye bofo matade no kwa mu nsuo eye bofo Kaish nsu kase a eda kwa abere na ayira fa kumasi nyina mu me mebodua Dabi na me ba be kese Bible say onipa bi a ompese ebedi no so hene no yemfa nem na wono asafo rade ani mesina bo na enne muntie ni ye ukuta men sam snap Kaish ablantie bi aye niemo ho ebinim se bibi ni wiase na ntimi nya mehwe ana me pesa me kire ne se bibi wo wiase abo 1 o'clock anopai mi gina nsu kase mu na me kase osoro nyensa asase nyensa se nsuo wo ye bofo de a eye ablantie Kofi dai Kofi page me besa me chao se bibi wo wiase mo me pa chao enye saa mekuta men sam snap me moudia na me kese me dome onum su a eno me nto so ade a eda wa brabo me bi ka wano a eno me nto so oba pratete te sa abo aka abono me moudia me kese na me dome sa numi we ebedi wo ne wasefo ebedi munya abetra mo so dan kwa nyina na onipa oba wo no entimi sisa sa case we every muso
sɛ meyɛ onyame nipa ana meyɛ onyame dinfo ana awurade nyankopɔn ma me saa snap akwankyerɛ na megyina so me mmɔdua mekɛse na medome no ade a ɛda wɔ abrabɔ mu ɔde no woka ɔba a madome no ade a ɛda wɔ abrabɔ mu ɔnom nsuo didi a madome no ɛnyɛ wɔno nko a ɔne n'asefoɔ onipa bi a menka no na ɔno nso ɔde me di agorɔ the great Azuka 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 oba for many abre memfum obi a nkasa ntia obi a abrantie Kofi sa waye ne mo ho nipa di matam Ghana social media bebre men kasa ada na we di ona eche se owa akoma oye macho man enti bofo ube share mi mu no o ka kira me se mi nkoyi mi tirimi enie na yi mi tirimi na abrantie ba bi owo biara na kyekere no ewa abrabom na ahoto ade ahoto ne na busua na sie omo ewo nsu aso sane me de na hyefom no saa na meye na brabo oman ne nti ase mi yo nyame tifo yesu sumunyuma menka obi nsuo enya bosom nsuo eye bofo me moni bia na me na hu se wiase bibi wo wiase oman Ghana be careful adifo akasetia asofo akasetia president aban panimfo atitiru ahemfo akasetia anya poma bia na esom ablantie no mama no 1 week one na busuafo me pachew anya saa me mo ni bia na madome no one na sefo ade a ɛda wa brabom me twi ne te sɛ aboa wo a otwi ne to ase ɛfa saase so na ne nam bɛyɛ te sɛ aboa ka abono abusuafo megidi sɛ wasom a wate ensam a sofo panyin enso eka eye Azuka aka nsem bebre ede akyere eye Kofi pages na eno na ise Ghana fon kola de se bebre na nsuro hwio me se kane se yeka so obi awu a se kane me kura atama mi so ametese ye so obi awu da fie ho a anhwa ba na wotwemienu ana abosome na sa fie mfikyiro kura na mentwa mu da be kamia ise se boys ne girls na aba ne yente enu na TikTok for girls and boys ni bi say for Jimmy ko. Ne patron nyame na maker. Abranche friend DNA and was here. Frokoto do na me anwene ye ho snap na ode koko ode kwakwa bodua no ko pe ba bi tira ne anwene ye ho na o sa ne ma na wo ye no o ti ase. Ha? Osimo buga na fo ache eye no kre na boy ne be ka kire ho no. Enu nti gitum na wo so pa ache na de wo ye ne de nya de be ko ba bia. Ose Azuka dua wo bru Kofi pages ni ade nyina entimi ntwa so opumpu na kwa abruchire ose enye foko enu nti ose sese Ghana youth no ye ni ada ho eniema bia no onom ya o make mention of apreku my daughter mo bobo asofo bebre o ma ba ba gidin ko ose sabre they are nowhere to be found omo kro mawu ose entesa wo Azuka ti yenkotie abrantie DNA nso mo na moble ono sa na okasa yenko ne yenkotie no ebra ono nso ede ensem bi betu dwa after say Azuka fast snap ko gina asuo susem ebo Kofi pages dia yenko na yenkotie asem a abrantie DNA nso eka ebusia bomodi aso obe subscribe to channel na ha DJ K Nyansapo TV me pa cho subscribe ya no press notification button say the be ya the videos brewa unso betimi nya bebre na nso etimi ahwe yenko ti abrantie DNA ene kofo bebre o ma react say Kofi pages into na adwene say aduabo na nkasa de ebe san adane aba ono sofo Azuka na nkasa ekura eso obi kura nso say duabo sofo Azuka abo nyina na o mo dane no blessing e de ma Kofi pages yenko tie asama DNA nso kan Masa. Froko ni nya kwan. Kofi pages na enye ni din.
enye din o passport mu enye din Kofi pages enye din hunehuna foko muni kapre muni hwe brabe ka chese asema boy ne kan oboa umu obi akwase unyi omfa bible ndi obi asika da ram ka sabosum fo magimi on woti aso de obo amanfo kro no obi abetele wo ye dey furo ko ni nya kwan masa obetele witi dey nti wo be ne dey tu be kunana aka duabo we nya adwuma ba bia wonya kra wo be wu woni ye hu bi da wo asofo bi be nyane awufuo ewo kumase o no mo we kata chefri for we dito we aburuka we aprakuma ndota we apala fu nyina besen ko we de we ne ye hu atra masa kwatenase we kiro mon kwatenase why we ye hu bia bre we hu na enko ba bia ma fa bible no ho ne nyame adwuma na mu bua ma omo mbeba na beba me ameti ai forget me me we so fu bi na me diwachi ana se hu se masa eni onkom sha wo hye ne ade ntina me diwachi o me pe wasem keke I just love you me pe wasem se wo ye me bra pani anka me pentina me diwachi me so fu abo hu se me gina wasa dem ana sorry abo hu se me gina ho bo instrument no instrument na me feel se me bo bi ntina me bo so fu abo hu se me diwachi me bo instrument anya se adwuma wo ye na mani so ana se enkom sha wo hye na ye me feel me pe wasem ntina me diwachi wo ye so fu na hu me waso dem se mbabo guitar amawa fa me so unu aketo me hu ni se wo ye wadwuma wo la nya me la me pe wasem ntina me gina wo bo guitar we sofo uhumu waso dem a forget uhu sem discover to na ase a wasore a we ye npese koso npese me boa wo na ekoso ntina forget it ma hunu ya chewo masa ese ye ni ate o ye ni ate style bi enko ba bia Kofi pages enye ne din unim ne krada Kofi pages nye din ko Facebook na ko bo Kofi pages na we Kofi pages dodo beba TikTok akra bra na bo Kofi pages na Kofi pages dodo we obodua no wo bi be ka wo nse no gra jamazini masa kotenechiro na jadede na wo ye no ma hunu amanfo a omu we be ye omu hunu mbeba aya na ya se obo hu omu a sebi omu nim de pa no mu disan kofo si yachi no mu bu amanfo ebu omu nyina wi ani yi 5 cd a sheshe omu nsem no omu de akotoji wagon no omu se mo fans papa me oboa Say nyansa me so me use bi de apem sika jamazin fo